Yo, I'm really a young woman, brace radio. Now, so for swimming. The rest of us of our umpire will be now. I shall say, Pierre, so I find out. You might say, you have a few and need a class, Mrs. Say, Becati and your umpire. You demand for near bank, see that was sick. You might be as I say, a pajasha was, yes. Bram, maybe very pale. You would say, a yasha would say, maybe very pale, or do by Jesus' name. Amen. Amen. You are ever, and you're not what you appreciate, sir. I will wear the pass. How much are you? Chairman, see my toe and penny for mobile said, yeah, they are fine. After one, say, you sat a fine. My auntie see you. No one, Madame,
ansa chia me yes yense obre ebresu ejiri se bejinti aje esu na dada masa yo nana yedi yesu yenante sie etu mo yo chia me sie manento nana nnebusia se ya de hye ya de nyina obehia oba so no ofia yebu nan ene ne da se de hye na beji tumu ya yenante sie no yo nana nem pay for example Pai. Yo, ene ayo ma ensirma aya wo aso nti se on chenka so beba to when man na yehwe en so beba to man na yehwe yo said me papa oyo waje fon kase esi moni ma na ni gusu aye de yehwe esan se ni yehwe moni ewo akwan nyire na ibubu nda no so na ne da eso se de na wo kan nti mo aba nso a de mo makwa aba bi tumedi na nti na mjini se ye wa nti ye de bibia nso ba hye so ama na ye fefe nti ya dia tun se mo aba yo nana one sen nana chame kan so o maja tu o mama ya kwa ba tina kwa se da o wan se ba ya o maji ya feso kwa no this year there may be young provinces so no hamu baba wo hu fia ha enti o de domo ti se na no eno enti ene e ba ya ti kwa no be preach ya mo so e ba no yo so nana chame so nana one kan ya de hye a onsi nsuman so ham sere o kan oba ya ba beji aware no nti umu ya ebe pin echi ya ko ya san de aba yo nana chame mama ebe ma na si oso na otu nana ne mpani fo say ebe fie ebe sre abaya so no won nsem na nyem o kan ni na ne ye de aba na enam say ofri adihifie ne nana so e nyonko de shiti ye ba no ya man sa yikita aprofonsa ebe kwa manisio yikuta aprofonsa ba ko ene shina pentu ba ko ai de nam school for adihifie na ansoa nam se nana no eji bobredi no di twedi ampo na medi nti ikuta nsem bobre ene oba no enka awon be man de be hye ena bomu ade eso hye oba de won papa de won kontafo de na ye hye so wo hwe abomu ade nana no kan hye ni kontafo de abetwafo de ena ni eja eso de ewo na ansoa
wohwɛ sɛ nneɛma nso ɛsɛ ya ame mpagya na ɔmo hu yie sɛ efira ne hyefie ne baeɛ na ɔbaa no so yɛ ni abere sɛ yɛba abɛgye ne nan akɔ wohwɛ nneɛma yi a yɛwɔ aborɔfo nsa ɛwɔ mmerɛ sɛ ɔpapa ɔyɛ de hyeɛ kronkron na ɔyɛ nana nti ne ne yere so ɔhema ate a ɔhwɛ a wɔfɛ adwane a ne abadwafoɔ a twɛme ekuta aborɔfo nsa afro origin baako ɛne hyina yɛ hankis mmienu a tete wɔn fɛ no pentu baako ɛne aborɔfo nsa atwa ho ahyia sɛ na kɔ petomu a ɔde bɛyi apayɛ ama awɔre a wɔre ayɛ etumi ayɛ etu mpɔ na midi si wɔ no ansoa a ɛnam sɛ ɔwɔ agya ɛne ɛna nti na wan antaa n'akyi ama saa ne ma nti ɔno so yɛreba no yɛkuta yɛn nsam nana ɔbɛfra ntoma nti yɛkuta yɛn nsam kyakyaw kama ne kente a ɔbɛfra ebi ara akɔsom nana no ɛna ɔmaame ɔbrɛ ansa ɔnya ɔmaame nti ɔno so kuta ne deɛ a ɔhwɛ a kama nana hema ɛdeɛ ka ho anso a ɔbaa no hwɛ nneɛma a yɛsiesie wei nyinaa yɛ ɔbaa no deɛ na nam sɛ yɛbaeɛ no nana na ebusua wɔ abɛfoɔ nti ɔhwɛ dɔkɔdɔkɔ nsɛn a ne nyinara ɔfa nsom na ɔwɔ sɛ ɛbɛyɛ anigyeɛ bɛyɛ de bɛba awareɛ no mu nti mu wɔ yɛ ha na ɛnante asia no nana yɛsɛmpa sɛdeɛ retuo abusua asie no ɛnam wo babaa ahɔfadua a watete no wɔdɔm ahobraseɛ mu nyansɛm nimdeɛ mu ɛnam so ma onimnyamfoɔ rich nso huu no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne ka bom na ɔmoyɛ honam baako nti saa nneɔma wei nyinaa yɛ wo babaa a wɔdɔ no na ɔtetee no wɔ abotere ne nyansɛm mu nti ne ma yɛhu saa nneɔma wei nyinaa nti sɛdeɛ retuo abusua ɛsiɛ no yo ose mede ɔmase ɛne ɛnɔma ɔmde aba deɛ kan mede ɔmase deɛ ɛtɔ so ɔma menhunu bɛma yo nana kyea me sɛdeɛ me papa ɛsiɛ no nti yɛmɛnto mpanimfoɔ a ɔne ɔmo baayɛ sɛ me papa sɛ deɛ kan no wɔde ɔmase na deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɔpɛ sɛ ɔhu bɛma koro a ɛnam so nti a moayɛ saa de fɛɛfɛ wei ɛwɔ ha ɔpɛ sɛ ɔhu bɛma koro yo nana hyɛ me da ase nana wan sɛnea waa unua ɔde hyɛ wade nyinaa ɛbisa no sɛ barima no a ɔnam no nso ɔde wei nyinaa aba no ɔwɔre nti ma no nto no sɛ bɛrima no ɛnti kɔte sɛ obi anim wow ɔyɛ bɛrima a ɔsi pisi ta nana pia na bɛrima wei no ɔsi nsuo mu ansa na ɔha nana pia ɔbaa ne bɛrima mu na ɔhu no so so a ɛnoɔma no kora ɔde nka nkyɛn sɛ wɔnyɛ ntom nana pia nti bɛrima ɔno a ne papa ntwotwo mutwa a ɔfiri n'asene mu pieeɛ no ɛyi bɛrima no adi ɛde no akyerɛ no na wɔhu sɛ ampa sɛ bɛrima ɛwɔ yɛabusua yi nana pia yo baafo ɔbade bɛkyerɛ yo oh mommɔ no nsamnane kakra na daakye medi hɔ a na wafa ase ɔtumi di ma adeɛ nana pia yo ɛyɛ me ankasa mede hye ɛyɛ me ankasa masene mu ba agya ɛnɛ sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛhu no no sɛdeɛ tafrakyɛ yɛsɛ obi nsi torodo mu atoa correct sɛdeɛ bɛyɛ de na bɛyɛ anigye na mobɛte ne nne na mohu si bi atie ne ntim mepɛ sɛ ɔno ankasa bɔ ne din na moa mo hu ɔbɔ bɛrima ɛba wonya ne ɛba wogyina hɔ onya rich bɔkɔɔ ɛmpere Random mpacho medin ede kwaku ensia be agrofidi e ka ho eye Richard nti ubetumi afa me Richard kwaku ensia pia nana ɛyɛ wɔde hyia a ɔpɛ sɛ wɔde ne ho bɛdɔn abusua fɛɛfɛ ɛte sɛ yi no sɛdeɛ ebisa a ne din no
wasɔre wɔ bɛrima mu abɔ ne din ɔsi yɛfrɛ no Richard Kwaku Insia ti sɛdeɛ ne din ɛteɛ no wase medase when my musa on one street bɛrima Richard when I was so na ne busuan nyinaa de no my ka ho sɛ mo ba bɛgye ba ware ojiri senyo obi a ne hyerɛkyerɛ ɛna ɔyɛ odiodio wankasa ɛna ɔka kyerɛ busua sɛ ɔpɛ sɛ ɔware ɛna ɔbae Mention your voice. Kasa memem. mate ɛne kɛs ɔmɔkyerɛse pia ɛne mpakyɛ mo Mom Sama Richard. ɔyɛba ɔwode gyina hɔ a mɛka mo ate wae ɔyɛba ma abusuafoɔ a ɔbaeɛ nso te sɛ yɛde ɔm ase ɔm de ɔma abrɛ m deɛ a yɛde ɔm ase nyame nhyira wɔ ɔm bɛtumi akɔ nana kyea me ti mento mpanyinfoɔ a na ɔmo baeɛ sɛ me papa sɛ nneɔma no a mode baeɛ no wasom nti yɛagye mfɛ so nti ɛkwan yɛ wɔ sɛ mobɛtumi akɔ Yo, nana chame. Nana one. Senia anadwuma na sɛm a chame ɛkɛni. Ɔsi nyama de yaba. Yɛmo ɔba so no ye hu no. Nana one utie mi. Ntio pa. Anadwuma na sɛm a chame tu kyire ni o. Ɔso agye nti nana se. We mi fɛ dia. Ɔso agye oso ti yɛnko. Yo. Ose edika yɛda wo ase. Si e baaye. O ma me baabi atra me ebresu. No ma sa agye e no ma e de baaye. Na mensa nana de omu obi kwase a. Se kwase obu die. Nana kra wo mpe. Enti yɛbɛda na sese waso mu. Ne mum senti a Richard ma ye baaye no. Adekro nti a de no ma ye baaye no. Yɛpɛ sɛ ɔma ye hu sɛ nipa na waso mu no. Na kwasiebuo bia amem ye hu sampa waso mu sopa. Yo nana we de nana chia mo sumo. nana yɛsɛ mpa o mate ɔyɛba yɛte ne sɛ ɔmo amusa nti na kamenu sɛ gya ɔdeɛ ɔmo de bɛkyɛ me na ɔmo kɔ saa na so ɔmo abusa deɛ a ɛne na mɛka kyerɛ ɔmaame na ɔmo akɔ ɔmo akɔfa ɔde hyɛ no nana wɛdi anka mesrɛ bisa kakra o nipa koro a ɛnam so ma wɔde nnwoma yi baa yɛnim nipa koro no ɛsiane sɛ nipa bebree na wɔfie a yɛnim nipa koro nti a wɔde saa nnwoma wɔ yɛ aba nti sɛ ɔmeyɛ hu nipa koro a ɛdin koro a ɛnam so nti a ɔde saa nnwoma no aba a nka ɛbɛyɛ ɔmo ne yɛ sɛ ka mesoma no no ɔmo ankyerɛ din bia na ɔsɛ ɔkɔfo bi aba nti sɛ wakasa no ano na ebusa ne nana kyea me tie na nto mpanyinfoɔ ne bɛrima Richard sɛ nnwoma yi a wɔde aba yi ɛfɛ na hwan paa din mu nti na saa nnwoma wɔ yi wɔde aba Nana one. Senia nana ne chia me ebisa no no. Ɔsi yebe bisa. So why din mu nti na yɛde nneɛma yi aba. Yo, dam so bi si trodo ma 20 no. Richard awura fia ha. E ba no toso. Atenti o ntientia o. Akɔkɔ o tuntum. Na ɔno a bɛkyerɛ ne bɔbrɛ sɛdeɛ ohunye ɛne ɔbaakoro no edini a ɔne ne hyia yɛ ɔde maa no ɔbɛka mamansan nyinaa ate enti yɛmfa nsɛmbɔ nhyia na wɔfa ase Richard ɔbɛsi kyerɛ ɔbaakoro wɔ fie ha mamu sampa sɛ Richard ne nso adeɛ ɛfɛ Jansi kasa. na no me da se akonta so me da se be be do ha ya nan ka se o ka se en ko de ko ayi yi Okay. se na mawura ha no aje se me de ade free ha ko No kasa. Kasa. ba cho eye me ankasa se nya me boa na se me saka na me ka se me ye adwo cha ntina boa Alo bɛrima Richard ɛsiɛ wɔsɛ ɛyɛ wɔde hyeɛ wɔdɔba adoa kya nti na ɔwɔ ha okay yo ɛne na hyɛ me kae no ɔmaame kuma wadeɛ mɛma no akɔ na ɔmo de ɔba no aba ɛneɛ nana kyea me tie na nto mpanyinfoɔ sɛ ɛneɛ yɛto nkra ama akɔfa adoa kya aba Yo, Nana one. So bema wa wo fa ase rich.
agency bottom kra no ma fa oba so no na de aba Macho bit me atlas. ya dia kaya ya dia no ma ba kon ba so ndo oba no da dre ya mi anu enim so mo so dia omo mfa one na ye tu enti ya show man yo nana chame sana nana one air kan o hwe mani Yo. Ania, mo man be sima inum ye ba. Me dem penny for Mr. Con. Aso. Baby aye ko fa wo ba no. Kwan wa. Mpacho cho my lord fe. ya ba no menum ya ma se ye ba ne asa kwa ba nana pia enu nti se jet kura na e be mo mo dia kofa na ba nana wo nkwa so a o se aba ne ya ba ba na se wa ha yes o se beje o be pe papa jet da fa do bra da ma na ma o to se na ma mra sie Nia Yehovah, Shirano, Nia Yehovah, Shirano, only part to be said, you are Shirano. Only part to be said. Yo, where there? Mention them. Madam, Mama, what this year? Say, on her. And my mean with Navi. And what you have. Yo, Nana one. Sana, Nana S. Say, a mouse on it, no, a moody him, and a rich, a best in some hour. Yada Nana say, or they helicopter call ya or Kofana Ban, Yadana say. Yani e wa ha die yani doso yeah nana anso reche nkwa ne wa ni a nana wa na kasa timi hunu oba na wode na ba no emunya ninti yetu sa anamu enti de nyina edema ye ba ni en adi nyina nana rich seminiwa oba tra ko nyakesi so na rich abechire ye Oba no se enye wono a ana se enye wono a Pia just say na sorry o boko Bema tintin gamo na den just say kasa Bema tintin gamo Bema tintin gamo camera ne bom Bema ba ko pe number 2 ni pia Fatao. Bema tintin gamo nana one send your audition ma wo mo ntiase se e de share Richard am ye hu se yo mo de ba ye no e yo no aturo do enti da wo mo ase
Nana chairman. Chairman. Sana na one can so my nsi na say this year of father by one ordinary aba. Nana. Adehye amode omo bedon abusunya kese ya tisi e kire se this year na omo hwehwe na ofie ha nam so nti a omo tu ho ka so onkofa na mra no wantwa ntro esan se wodi e nokre na ade ti bokunya so omo kire se aye oba no se do tie na ono a adas ani na ententem so a mebusa me ba no you oyeba osa umame otobosi meba hwe untina no manyina abego me busa wo se o maame nie o maame kuma nie unya ne busa fo pen me busa se no man yanje ana wo monko oheba Onisi pupu de kan yi oni en yi ya ti no mana oko enti eno no enhwe ne fa ho enhwe abusuan fa betra ho ya ti no ma ye mfa ma be ma Richard enkotra na Papa mpacho monye no me busa go chat wo oba me busa ba o free say and also say and how did say obi anwo wetiko sabe beka se no ma yanje wa the free pem say o papa menje na go meni mase menje Papa mpacho ya manje amahame yo anya na mama mention ma eba so ate say anya tado mate dey one see enje nti no ma na yaso na esie wase nyoma amade ba ni na yaje ne faso na oba no so yeso ye de ne ba ma mo na mo ne no akom fi asomdie nti dia ho no Nana one sene wa wo de hie nana e kan wo say wa wo de hie Richard Nsia oba na o kan no no wo de na ba to so agia tu e hira so ama kusa ose anamwa nana ne busua ene ne de hie atuo no aya me fe ne ne busua nyina yeso so aside piesie ene de ma wo tie pese e fa sa kwan so bi o ma ye da o mo ase yo nana chairman sene nana one e kasa o say adia na aye ne fedodo ene fe pombe gina sa nyame amaye so na oma da ebusua ase yo nana esempa o esempa e onya ba chance say the chance bi ani mu na mon konkodas yo nan Ori ati asore. Said you could deny Dogu. You let me ask yo chame anwe na roma mention by say dia no nyina nya asia ni dia na nyame ni power intermedia ni be jade akama na wahwa bia isa se udofo na nyame ni no enyi Nana Chiam, Tiento, and Pennyfo and by said, the Amaba Abayan, a year fair. A year fair. It is I had to be Pierre too. Na a Busian Becabo media. Not just a yakin in idea, ye jama, Yankopon, Edipa. Na or also the idea about to us. send the chairman es enyo yada o ma se sabri sabe anaka ne kwaso anu na Richard arisel masum so pese samodi amana ene mo ma no nkoso entena mo nche ho bie mo fa na ade emre no
Ohinba. Mo fana ko yanko. Goliath ejinadio. Goliath ejinadio. Goliath why? Why I did Ani na aja wona me de me ba no e ma unti beje me ba no was the banner amount now so the name of Papa. de tiri me ba yi show sa wona ho beje awade e de ma be me se ko mu na ho fe no ya cho ba no bi me ka ho me pesa so beti pra mo hwe nsu yi mame sa so e magudi e kasia pa Yeah. it be the show sa fa no ko ma wa Na akasa. Aisha. Meso. Me show bo say. Wa hwe ono akra pum. Enya na kono so be fe hedi. Aja mo risakasa. Mesro. Eni die kwa so na mo wo fa no. Ene edom nyina baaye. Eni abejo ba fefe. So on say kama bi ani ni. Be bi ni wo mo kwatiti. Na mo so wo mo ni mo aseda. Eti me so be de no ejaw say hwe no so yi. Lati mo ko bi Pia. Zero. Boko. Thank you. na wo di go say yo mama so for Hey. sir you know money the god sense out mama so for that money here That been now. Oh, yeah, mo yen sem get. Hallelujah. Amen. Yeah, Yehovah. Shirano. Amen. Amen. Ko da dantie be say bibia ntentem so. Na abusua no anya yi bibia wie die. Di aka die. Ye be no ntentem so. Ye mo ensem bi opa. Ene de da sonko. Awo mienu mabrabo. Na ebe ye nkaye ade efiti ne kosise Kristo beba. O preso aka o ka me ma me. Amen. Na eya na me bese me kase kakra tiawa. Efie awade sei anase traditional marriage sei no. Eya na ehu hia kese pa. Esa se eka abusua mienu ye den ebom. Yes. Nti ye pe ade a eka abusua bom pa. Eye awade. Nti me da abusua mienu asese wa mama me sha kwenye se me ni ani mu na mi hira aware yeso. Na minim se ni eja na ye nananom akasa no mungu omoni mase da biara da ye mo yese mo mo kwa cho kompro na edidi kan enti bema wona akoye busua ti bebe se usọ cho kompro mu na wona oyire enye ono kwa na die o mu mienu esa se awade no nyame anka ho a enwie peyo enti abere bia na mo be ko hawo mu amane mu no mo twetwe konkran mu die enti a ere twetwe konkran ema mo no enti we de enye ono nko ade mu mienu mu dia ye mo ese mo pa na mo mbra mo nim kakra bi ma me kakra bi eye esa se eye fie e de kama kama nti no
ɔbaa no bɛhyɛ ne kawa na mepɛ sɛ meka asɛm bi hyɛ ha mabɔ mpaeɛ agu so dada nanso ɛyɛ ana asɛm a motaa ka ne sɛ ɛsɔfo na akan ɛna yɛaka di n'akyi enti nnɛ dɔm a atwa nyinaa ahyia wobɛhyɛ wo bible ɛwɔ kawa yi a ɛyɛ nsɔano adeɛ yɛmɔ yɛn nsɛm ano enti ɔba bɛma ringi mami ni kan te ho me de Yesu Kristo mogya te ho Amen. Ewade wa ho ɔden ɛne otumi emra kawa yi mu nipa na yɛ nti ɛwɔ Jesus din mu amen Amen. na fi so wɔyere ensa na fi tobo hwɛ na nikosia dɔm a atwa nyina ahyia no bɔ mmɔden na ka nsɛm a ɛbɛyɛ adanseɛ na fi tobo na fa hyɛ no Adwocha. kasa member Adwocha. Eyemme Richard Insia. Ishe nipa wo ha nyina abo. okay Ene nya akopon fo se me medo. Bedi wini. okay Won kwada nyina. Mate. Grandma. Nyame na se me se so boafo. wow Inti no menso mehwe wo so. Won kwada nyina. wow afi o de kawai hyɛ no ɛwɔ nyame agya nyame ɔba nyame hon konkro di mu wow didie kwa so yɛbɔ mpae nyame tumfoɔ yɛra wase wona wama yehu yehu sɛ ne de waba wakoa Richard Erade wabɛfa ne ho kani acha me bon paye ewo Jesus di mu se mawari etena hoda ehire wawade emra won so animunyama wawade emra won so empaja wawade emra won so yedi wawade emra won so nyame nhira mo womba ewo Jesus Christ di mu amen